adɔfonom yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛtu yɛn ho ahyɛ Nyankopɔn nsa. Asafo Awurade yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase ɛwɔ ne ho so. Ahwɛ nso wama yɛn ho kwae sɛ yɛmfa wasɛm nso mmerɛ wo nkurɔfoɔ. Ɛsɛ sɛ Awurade wasɛm a ɛba yi wode wotumi bɛta akyiri na ayɛ nhyira awo biara brabɔ mu. Ɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu. Amen. Amen. Yɛde Awurade ase ɛmo ankasa mo nua ɛne mo dɔfo Apostle Kwaten nie. Bride of Christ ɛna mɔti yɛn kan. Na ɛnɛ nso Awurade asɛm ɛba yɛn nkyɛn. Awurade yɛbɛtu yɛfo na wakasa kyerɛ yɛn. Nti no yɛbɛkɔ ne asiesie fie kakra. Nti no ɛbɛyɛ afutu a ɛbɛboa yɛn ɔyɛ ne ankasa yɛ abrabɔ mu. Na sɛde last week yɛhyɛ dwumadie bi ase ne yɛnka Onyame asɛm no firi John chapter 6. Na hɔ no a ne yɛsa akorɔ. Nti ne asɛm no yɛbɛyɛ firi John chapter 6 10 to 15. Na onya kwan akan firi wa nyina akɔsi 15 hɔ na mekenkan kakra na timi aboa yɛn. Ɔse Yesu kan sɛ momma nipa no ɛntena ase. Nso na ɛsɛ pii wɔ hɔ. Ɛna mmarima a wɔano bɛyɛ mpem num ɛtenatena ase. Na Yesu fa paano no na ɔda ase. Na ɔkyɛ maa wɔn a wɔtete hɔ no na mpataa nso dodoɔ no a ɔpɛ. Na ɔmenye no wɔsi na suafoɔ ne sɛ mommoaboa mporoporowa a aka na no na ebi anyera. Ɛna ɔboaboa no na ɔde atɔkoɔ paano enum no mporoporowa a ɛka ɛma wɔn a wodie no ɛyɛ nkyɛnkyerɛnkyɛ dumienu ɛmama. Afei nipa no hunu nsɛnkyerɛnne a Yesu ɛyɛyɛ no ɔkaa sɛ ampa odiifo a ɔbɛ wiase no nie. Ɛna Yesu hunu sɛ abɛfa no ahyɛ no akɔsi ne hene nti no wɔtwe ne ho na ɔno nko akɔ bepɔ so ebio. Awurade asɛm nie. Ha sɛ yɛ kenka yɛ hunu sɛ asuafoɔ no last week yɛ hunu sɛ ɔmo ɛyɛ sitie ma Awurade. Nsɛm mmiɛnsa na Yesu ɛhyɛɛ wɔn mo. One, wɔsɛ let them sit down. Ɔmo ɛntena ase. Asuafoɔ no ma ɔmo tena ase. Awurade ka kyerɛ sɛ ɔmo distribute bread nso ma wɔn mo. Ɔmo nkyɛ ɛma wɔn mo. Ɔmo kyekyɛ ma wɔn mo. Na afei nso no dedoso mmiɛnsa no sɛ ɔsɛ gather up the fragments. Mporoporowa no nso no mommoaboa no. Ɔmo boaboa no. Ha egyina wɔn ma sitie. Ha kyerɛ sɛ asuafoɔ a na ɔmo ne Yesu nam no na ɔmo yɛ sitie paa ma no. Nti ha no asuafoɔ no a anaasɛ ɛdɔm no a ɛbɛyɛ 5,000 no a ɛba Awurade n'ase na ɔmo te Yesu n'ase no. Ɔmo hu sɛ Yesu asuafoɔ no a ɔmo bɛn no ɔmo yɛ sitie ma no paa. Ɔmo hu ɔmo hu sɛ nsɛm bi wɔka kyerɛ ɔmo biara no ɔmo yɛ. Nti ne sɛ ɔmo benya nimonyam nso ɛwɔ saa 5,000 anim. Meka asuafoɔ dumienu no a ɔmo bɛn Yesu no. Ɔmo benya nimonyam ɛwɔ asuafoɔ no a aka n'anim. Ɛfa sɛ nipa 5,000 no a na ɔmo ɛba Awurade Yesu n'ase na ɔmo te n'ase tie n'asɛm no. Na afei hu sɛ saa 5,000 no they gave the glory to Jesus, not the apostles. Nipa 5,000 no a ɛbɛbro 5,000 no a ɔmo ɛte Yesu n'ase a ɔmo tie n'asɛm no. Ɔmo hu baabi aduane ne firi baeɛ. Ɔmo hu sɛ ɛyɛ Kristo nkyɛn ɛne firi baeɛ. Na nya asomafoɔ ne nkyɛn. Ne mu asomafoɔ ne ɛkyɛ na ɔmo kyɛ maa wɔn. Nti ɔmo de animonyam no nso ɛma Awurade. Yɛkenkan hɔ na yɛhunu. Nti ha sei no yɛhunu sɛ ɛnyɛ sɛ vance bi a miracle no a ɛsiiɛ no ɔmo fa no sɛ asuafoɔ na ɛyɛyɛ. Ne mu hu sɛ ɛyɛ Yesu ɛna ɛyɛ. Nti ɔmo de animonyam no ɛma Kristo. Sɛ Onyankopɔn asɛm no a yɛn nso yɛdi akyire no sɛ yɛhunu baabi asɛm no ɛfiri baeɛ a na yɛatena baabi a hɔ ɔtorɔ. Sɛ yɛne a yɛdi Nyankopɔn asɛm akyi no a Nyankopɔn asɛm ɛba yɛn nkyɛn awia ne anadwo nkanka the bride of Christ. Sɛ yɛhunu baabi a Nyankopɔn asɛm no ɛfiri baeɛ deɛ a ne kyerɛ sɛ baabi a yɛtorɔ paa no yɛatena. Sɛ ɛba saa no a for instance John the Baptist, Christ forerunner a ɔno nana Kristo the first coming no ho nsɛmpa nyinaa deɛ na wɔne nkyɛn. Wɔn aka nyinaa na wɔn di n'akyi. Sɛ wɔn hu sɛ Awurade Yesu ne ma yɛdi kan ne ho asɛm no first coming no ɛho nsɛm wɔ John nkyɛn a na followers nyinaa di asɛm n'akyi di a follower bi a obehu sɛ biara no wɔne watena baabi a hɔ ɔtorɔ. Obiara na obetumi adaadaa no, obiara na obetumi ama n'ahwe aseɛ. Mesɛ wɔn nyinaa bi hu sɛ yɛn nyinaa di asɛm wɔ yɛkyi. Nipa biara na wɔtie John biara saa bere no biara no a wɔn sɛ ne nkyɛn na first message a ɛfa Jesus ne mma yɛ ho no. Obi a obehu saa biara no na watena deɛ ɛtorɔ. Na me bo ameka ho asɛm.
Di hase no di eye kan se tamwa Awurade Yesu osira pa no so no mu di minye wiye no afi on pese nka o mu si Yesu hene ene no asam na de nka home management se yetutu fie na meba so na me di ka na me bi asiesi ansa o ka ba ye bo no a no mo pese o mo kosi Yesu hene on pese o mo si Yesu hene ade ntira ebi se de o mo pe no o mo anya satisfaction aba honhumofo no se mo mo me honhum famu a o mesi ye hene o mo akoma mu nyame nipa bia o ka nyame asem bia no obi a wo pe ha bia akoro bia no se o ka ha bia sama kire no na ma na me o Onyankopɔn famu a obeso hene saa na honam famu so no se ye man o mo so o mo tie ye nso ye mo nso emme nso a o mo so o besi ye hene ha se ka ba ye bo no o sta mo me ye no no mpese nkonko fa Yesu no mo esi ne hene ha me hu no se amamuo ana nipa so die no enye kasa ni mo se ye be ye de nipa pe ana de nipa ehwe ama wo mo eye action ama nipa be fun Yesu nche no a na o mo hu niema Yesu ye no o mo ampo ne pa se o mo si Awurade Yesu hene bise Yesu no aye de o mo pa ma wo mo any politicians o mo de tumi ama wo mo no o mo a ebi nipa so no o mo a power no enganka ye ne ye de tumi ama ye no se ye ma nipa didi me a in other words no ye ma nipa ho to wo mo a enye ye mpo ne be ka so mo nto abakora ama ye o medina de o mo hunu so kora ade abotu ama ye o mo a power no ye ne ye wotumi mu sa amre ye ne so aye pe no se ye nya tumi a we de make nka current power o so se a obia politician bia o power bia no aye political leader bia no Yesu ma o ma ne me ye no Bible say o mo mpo na hwe say o mafa na o makosi ne hene ndika ya ba ngoma to ama no bi mo say Yesu ma ho kire e ba o mo so na o mu nya duane ni na ekoye nkeka de a obi ye no beto aba anso amasa Yesu no nenso ne gidie say Yesu ma o mo me ye no o mo mpo ekofa na say o mo edi ne bedi hene we dey say advice we dey me dey ma political leaders bia obi o petumi bia o mo anya tumi bia mpo no say ye de nipa epema wo monko ade a megidie se de te bia no nso no nipa nso be ye nso ye pe ama yen se ye pese nipa eka wo mano tumudi a di omu nso wo ho no ye ma wo mo a ene be ka nipa no atumu ne mo nipa ntimi nka obi anu ntumu da saka wanu tum ne mo nipa de ono wo so wo ho no se ne nsaka nko ade a obeka na no atum die ne edi nkrofo so ye ne ye petumi ahodo ye ne ye titumi ahodo mo no ye nye de nipa pema wo na ye de nipa pema wo mo nko a se de mbara na eka nko ade a nipa be ka wo mo na otum ne mo si ye kasa ma nipa nko ma no ntum de obi no ama obi aka na no otum da wo wi ase the politicians ye mfa we enye futuo man pa Yesu hu wo mo ahi asem na wo ye ma wo mo no wo mo nso se na o besi ne hene enti ase no ye to ade suya no so na ba ene ye kasafa home management no ne mo futuo di ka ba ye de siesie nyina ya adwene ye kasafa se de besi ado to efie na na se de besi ato efie no asam no ankasa de meyi afiri saa adwon ye nka ya 6:12 wo me ka ho na omiye no o se na suafo no se momwo boa mporoporo wa no aka na no na ebi anyera ase no ho na eyi asem na afiri se o se Awurade ka kire o se so when they were filled he said to his disciples gather up the fragments that remain so that nothing is lost mommo boa de aka ni nyina mporoporo wa no aka ni nyina mommo boa no na ebi anyera ha se ni hu se asuafo no so eboboa mporoporo wa no no mboboa no omunya kentema nko amaako nko edumienu 12 maako by basket no maako nko 12 na omunya leftovers no anasa fragments no omo se sa ye ni nyina no ti ase no omo boa no a afi ebeye kentema dumienu ne yedi gina wose hunam famani da so omo boa no ese ne nkaman se aduane no anka omo amana anye waste sa na Yesu kan se mo ma na anye waste de mporoporo wa no mo enya ho na omo nko yeni kan dia se omo di ka meye ene ka bie ne de ka ye no ye mporoporo wa no omo antiati aso omo anto angu omo anye ne basa ne mo emra bi ni asem bi efiri epono so ba omo nche se mo bo ni nyina no na ebi anyera ana se ebi anye waste de ene no age na wo se hunam fam
vanse bia nka pan no ho a na wo ni da so e kire se ekom e de wo mo a wo menya bia di nse ehunam fama ni da so but wo mo ye hu adwuma ansa enya sa bia mporoporo wa no esuanfo no da ya wo mo te wo mo ani no na no abewu kentani na ayema na kentani ma dum na sisi wo da bi wo mo ye hu adwuma ndi enema bi ho a ye bɛyɛ adwuma ne yɛn nso ansa ka bibi na enadi sua na bɛboa yɛ yie pa wo mo ɛboaboa no wo mo amfa mo ani amu ankasa da bɛn wo mo amfa ni ha ankɔ ho wo mo amfa ani ha bi ankɔ ne moboa no ano fragments no mporoporo wa no wo mo tasitase no wo mo hu sɛ ɛyɛ asɛmi na abo wo mo nkyɛn na wo mo di so no nso no ɛyɛ nsama wo mo afei ɛbɛyɛ ndaso bi ma wo mo hu sɛ afei de sɛ ɛkom bi di wo mo a ɛkom ba wo menya pan no bi adi nanso wo mo yɛ hu adwuma na me tumo fo wo ho ha sɛ yɛde egyina wo sɛ savings sɛ nipa bia ɛsɛ da wo diska ɛkɔto bank ana sɛ wo diska bi esie ama wo ho daakye ndi ha sɛ no ɔmo nso ɛboaboa no nti ɛvan sɛ de gyina wo sɛ savings na timi aboa yɛ habit of savings yɛ adeɛ bi ehia pa on sɛ nipa bia wo wiase bia na wo tie me sɛ wo yɛ kristoni o wo nyɛ kristoni bia mpokura no yɛni kan fa nhyɛ adwene mu sɛ ɔka sɛ mommɔboa no o mommɔboa mporoporo wa no dida bia nso na sɛ bia yɛnya sika ba wo nsɛm wo yɛ adwuma na as a good Christian no wo di kae te onyankopɔn de yɛto wɔ ma no ko kristoni bia de sika bia ba wo nsɛm bia no onyankopɔn awɔ hyɛ wo sika mu wo so onyankopɔn nko ade a ada sɛ wo yɛ tight believing Christian ana wo yɛ tight believing Christian ɛnyɛ doctrine ho asɛ na meka ne mo meka sɛ o kristoni bia de sika bia ba wo nsɛm bia no onyankopɔn awɔ mu kyɛfa ti wo di kae te onyankopɔn de yɛto wɔ na de akɔbafo de ama awurade ansa na wafiri ase ayusu ne mu ni kan yusu ska no na ebesa wi a akase ye ansa na wadi nyangopon ho eba sa ade a onyangopon enhyirae ne no nso eyemfom so onyangopon anim ntia say good Christian bia no sika bia obenya bia no onyangopon e wo hyɛ wom na ne nyangopon so ehwe ho ehyirae e wo honam fam na sɛ we nyina wi a afi anu achi no udibia no ase bi kakra no so yobenya bia udibia obetuma starting kakra ebeduru me bi na ye bebre esuafo no starting kakra omo boboa emporoporo ana no anya bum ni mo kakra no a na ye bebre nda brabo mo sa na brabo no so etie ese na botoa ensu kokokokoko ka na ye ankrema say little drops of water make a mighty ocean en kakra no na ye bebre ti wonye sika wudibi na wudibi asie ama ho enti anyangopon asem abrabo aye bo no adwuma bi obi aye bia no sika ba won nsem na wudibi wudibi afode amanyangopon na wudibi sia enti abaye bo no ha say ade ma kon say any country say so we must make every effort to do what leads to peace en kan anyangopon asem no e wo Romans chapter 14 verse 19 o say afei moma ye nidie ema asomdwie ene de mama ye nkoso achi ase wo say ye bedidie mama ye asomdwie na ede nkoso ba se honhom fam no wo ye kristoni wo so nyangopon wa ye adwuma na wo de bi sie ma ho a ede nkoso ba brawo wo say ende ade bia ne nkoso ba ebre ye bia ade bia ni asomdwie ebre ye bia honhom fam ene honam fam bia no onyame asama say ye ni akire yesu say mumma ebi nyera ti yɛn sɛ asame yɛ bedi deɛ ɛde nkɔsoɔ ɛbrɛ yɛ akyi yango pa asama ba yɛn nkyɛn wɔ sɛ yɛ ma bi ɛnyera ti fragments no ana leftovers na asɛ deɛ ndie no ɛho hia paa ɛnyɛ sɛ bi a ya minti yaka no yɛ bɛsɛɛ no ɔn sɛ mbɛbrɛ nu asɛ aduane yɛ sɛ sika bada ɛwɔ sɛ yɛ manage efie nso yie paa brabɔ no ɛnyɛ sɛ bi a ɔman mu ayɛ dinti ana se bia oman mu enyaden no abrabọ de wose tutu fie yie pa yese sika bebre ne yese aduane no so na yen se bi mfiri mu ye no aduane so se bia apesie rice ana se fufuo no ne ade ye dibi na obo hu ana bia ka ne yakohwie bia ka nyina to agu sika saye emra nanka ye didi ne ye hwie de aka ehwie de aka to agugo na twam o sabra na twam
ena abrabɔ no ye nyina nim se da abrabɔ okro nti emra na edidie ne yemme na ya miwi a na de aka ne yakoto agu no eno no etwam nti wo se ye manage efie yie pa se nipa bia didi no menye esuafo ne di menye yeso efie di wo mo nyina didi obi a menye but omo menye na chi no omo ntieti ampropo wa na so de ye kai no omo manage yie ti ye no so pa yie pa on se wo be manage efie yie aduane ebia nse 3 cups na some noa ne be somoa no ya noa dan se be akoto 5 cups of rice e monkonko be se num ni anoa ni adi ni ahwie di aka nyina ato agu eyesika saye mumma binyira fa se wadwini mu mumma ebinyira mporoporo amma binyira tisika no ene ye se no abrabon so ye mo ne sa ye he no so pa yie pa no me biri ho a etadi yesika pa yie pa ye mu ye mesu sika pa yie pa nanso e wo se tutu fie yie yeso se mumma binyira esuafo no so amebi anyira ndi bia ne saye mituma hofo proper management ade be ehia pa yie pa se tutu ne ma bi yie a ye se wusika sika nte de bobra na me kan ye ho de nanso se timi tutu abrabon so eyie hwe bi wa man se bi toothpaste example bi ye friend bi me kan Pepsodent ni meti ase yetimi se ne be bro bitimi ti gusu bebre no ase no yeso ati bebre America krea be kra betimi asiesie na num amana yie oni nka bia nka pesia man se toothpaste nka betimi use no man se 2 weeks no 1 week pe na asa ni yesa koto wo fro sika say home management yen to le sa e was say yetimi to ni ma bi yie kama na timi abo say use no wisely anu nyina na eboan ya wa ya abragbo mo ma bi nyira fa se wa dwene mo nti wo sa na wo kan nti mo ma fragments no mo ma no anyira sa na wadi yesu e kan ye toilet roll yekoto obetuma momo na sa momo bebre no use kakire bi no e atomni ase no e sika say eni nka ti roll no nka bi nka betuma use no wa bi a 1 month no ana say bi betuma use no 2 weeks no 1 week pe na sa ni yesa akoto sika say nka betuma save sika no ni dia bobra ni dia asiesie ye ni anka say ho ti ye very very careful pa na brabo no semena onye oba anampo efie yesi ni ema ne semena da nsuo mu na ho no sika say yo efie wasemu ma binyira sika say mo ye to ni ma bi yie pa na ebeboae semena na fato ho eda fom ana alade so wohia no yusu sani pa no aroto efie yie ndi eba sa ema abrabo no so di mebre kura no a eni ma ntimi ko fom ema yen di ye no so pa yie pa eni hu say live eni water bill min sana ma onyina no ekosoro bill ba yenim de ba ade achi ana ye nkan ya ne sisi o se dundum no ni nyina na eboae on ye dundum no etimi boae pa yie pa ko sisi so a eyesika na ye yusu ye wodem ye pie television sisi so radio sisi so fine air condition ni nyina se so a sika saye ni nyina na ebetwa sa betia yen eni ho a ni edum no eba sa ye se musika mo ma bi nyira mporoporo wa no mo moboa no yesu ankasa fedi de aba ne video obi amen dia fe ye tietia ne ma so da bi fridge si so sa ebi ene ma wo mo no sa nsa de a okoda no wadum no ne mo se bibi wo mo na bi betimi aboa wo de a purpose video ye mani so a eye on computer anomni ade ne laptops no ye charge ye battery ye phone ni afa ye overcharge ni ye so sa sika na ye say sika o sika se enye purpose bi nti ye o machines o ahoso odum no ni nyina wo se sika mo ma bi nyira fashion wa dwene mo sa na bade asama kan ye mo ma bi enye waste for pro wa no mo nga se bi ye for pro wa nti afa de enwu hia woni ho a ni wodum no ene obi ma se sika water bill yetimi ko bu nsuo se ye horo ye nsa se pipe wano a buni bebre se ye brush wi a nsuo mo se ye buni bebre wo da ya ta hwe ye nyina obi aye bidie na nso se ye esesa ka wo fa ka akwa na na hwe nsuo ni gu mu a na nka wo huru wani mu nka be hunu ba do buru nsa ko so pipe na no a wo bunu sa na etugu sa eno nyina na sika na ekuru usika home management I was sitting managing ne ma bi yie pa awa brabom ti to ma bi yie sa e ba boa yen se gas kra no a o fele gas wi a enam hwe gas ne bo den wa fele ne bo den se nsuo na wo be no a nsuo wo no nsuo 1 cup pa nipa no wode be yetin no
o men so na kura o wi ana o sa afrem eye sika saye kakra na wonya na saye de na be tibotun de kwatia ni otoe ebi nso hwie nso bebre gum ni anoa ni ya saka kra bi na si wado eye sika saye gas na ne boarding gas na use eni wase itime to ni ma bi yie si atifie ni anoto ni ma bi yie a emwaye ewo masa eduru me bi a ema betima no abiane emu ba hyede but ni say emu ta hye abiane sisuwa na bina na se hye a eye sika saye eye sika gas no ya use ni bebre enti me no to fie yie ye manage fie yie wo se mma benyira enti na ena ya futuo me de ma obi bia wuti me so ye kristoni o so onye kristoni o so ye warefu o wan kasa na ahwe hu o tutu nyama bi yie na ede nkoso atimi aba e wo ye nkasa ya abra bomo se bidie kura na ebi a ye mu bi eyusu na ebi a se uyusu kroport a wan no de ane na wie no na bidie no no ma na egusu saa na da na nso ya bi ye ntu fie yie saa dum di aka no na obetuma saa yusu ya hwani ya na fe ahochile bi ya ye ne nemu no na ejina endotue bi entimi dutu ni yie se timi dutu ni ma bi yie wo ye ne ankasa ya abrabo mu a abrabo na ye bo no ebe ye de na de nkoso nso ebe bre ye enka benya enka abrabo mu kura so enka futu ebre nu aba nka ye ntu ni ma da bia so oni ma no si wie na nka anobo a no aka bom nu ato da bia ye to ni ma da bia to ni ma eye pawo na ye kan ye ni ankasa na ebeti ye ni ankasa sikasem na nipa bia na so ye sika na ye ma nyina wa abrabo mu school fees ye mu bi tua ye mu bi ha dai rent ne bo e konanim ye kodwa mu ye hu se ne ma setie enima bebre ho a ni amfa ho asam ko na nko wrade anim onyankopon amanya adwene nyansa he wo se timi de trans to ne ma nti se timi to efie yi a e ma efie no ye ho ma ha ye kakra awa abrabo mu ni ma bebre ho a ebetimi aboa ye on course bi wo kura no a e unnecessary ensa wo ye ene phone ya bai ko bebre unnecessary ko bi wo ha e hu yinya de hu yinya de wo ye ko papa bi de obi mi nsu kwai e obetimi ya ye ni mo se de hu yinya na obi akoto na enyese bi a ye kan sa ho so a ndi afere obi ku fa ho ko e bepe o fo obi hello what to say ho na okate no da bi enyesa ni mo se obetimi pa adi onkomo papa bi e betimi aboa wo ni mo try se de course bi hu yinya no eno eyesika ye manage o se mo propro wa ni bi anyira sana wari yesu kan yo de enye very careful pay ye pa ne call ye eno so e bi ni pasika pa the management no ehia ye pa ye e wo nipa ya asetena mu duru me bia on say abrabo aye bo no ye manage efie ye good management no duru me bia ye be to ne ma bebre no a bok ne e de agu ni e yusu ne kakra so ne bia no e bia wo fie ne bia kotomo rice wan e bia carbs sani ka bebre ba wo sika kakra bi wodi a kotomo one bag fesiwo ne bi ni kakra ene wo se wo sika sa anwa gallon na esiwo na wo bi kakra no eno sa no e be bo ye bebre e be te cost no so ne bia na wo se ye kodwem toilet roll o to ne bok bebre ne guho na wo yusu kakra toothpaste okwa na wato bebre boss ba ko na bia wo yusu kakra milk so yusu milk nso dia ti bia no se yusu economically yetimi cut it down the cost expenses no eso to mete na boy am ya brabo no so ye hutumi high enema timi ye harema ye e wa brabo m enya sa ye ne ye bom pa ya se nyagopo nhyira ye ska bi ye ba no so no ne ye yusu no rough eno so ba sa nso e mo ye aduane food stars okoto aduane a aduane me bebre ho ma mo kodwem no ato ne me bebre no aboa no eno eboa na nkoye se da bia no okoto semena ade a chia koto semena na bia koto onion jiene na bia koto mako na bia koto nyaadoa na bia drum bia ne aboa no kama eno etimi boa efie ndotoye na yenso ye emema na nso ka ho bi wo ye bema hu se wo ye chief executive officer e wo family no ntu ye obi a ye bema bia yo arofo obi a no wo ye CEO wo ye family CEO wo na ye efie chief executive officer and the management no here na mo manage fie no te se mutime trans na mo fa dwene na management mi toto say fe se ni e be ye as a chief executive officer no so timi di adwene ba na fie no so timi ye de ntimi sha no nso anya sa
da bia ekoto jiene da bia ekoto mako da bia ekoto we da bia ekoto we ya da bi yam de kanya se me de minisika de kanya sika se mo nyesa de onya sika bebre won se ansa na de me kan waye wodi entoto ye bia yesu se mo ma bi nyira won ma bi nso anyira empropro wa no ehun hia yesu anya se ebia afedi e mo bag abesuo afedi e dinu suwa go ebi wo ho o e say ntosi eguo nte no say you soon say rough me ko eguo nte you soon rough ya ade meleki afedi so da na ye bono go ya to bebre to bebre eguo na bi e was say you soon why say eguo dey but purpose bi ntina ya koto egu ho e nto ye pa betini aboa wo ye ne asetene mu enye very careful let nothing be wasted say Jesus can let nothing be wasted mumma bi anyira mumma bi ense mumma bi nkachi enye se bi afedi let nothing be wasted no afedi sikaba cash ya ba cash flow and afedi you use kind rough you use kind rough the pension pay aba or maybe a retirement the pension pay aba is kind afedi rough maybe a one year bonus the bonus aba ya to akatwem ya afedi sikana no afedi nipa no use rough there be was some maybe nyira ampadiane ababu wo nya biane bebre ya hyeduane so bia di bia me enti gina ma sika aba sika ba fie kura ne enti esa bia ba yusu no rough contract bia nipa no onya aye ehun sika bia abadwa profit bia wonya pa o business bia onye enti afedi o sika ba fie pa ye pa enti afie kura de otade ya kura onye nsa oh Mr Good oh afedi eno an oh afedi namfo mo ntena se monisika oh sikam sabe sikam pa rough e was any part of tuni ma bi ye kama oh say ni part of tuni ma bi ye papa anya sa was mo ma bi nyira afedi ani ye friends ye hia ye toma wo mo nisika ni pa nso ye de ban after ni pa ye de ban ya mo me tuni ma bi ye kai say brother Jesus can say let nothing be wasted pepenye emna me dia sem ba na wi de me kan say pepenye ye ba ya doye ye bo nipa but at the same time so eno to efie yie na efie nya de na efie ntimi nkoso ya ba for de amawurade de nyankopon de ama no afa de aka na say ye ni ankasa nso ye betima to efie yie mo eno to efie na efie nya de bibi wona adwuma bi na wo ye na me nka planning nipa bi e woti wi ase one plan bi ya no oni bright future no so I was saying planning both spiritually and physically ya bra bon de ye be say de achi bi ya no hun from de me ne ye betimi amawurade honam from dem ebese ya bra bo eye na me nka ho asem na so se me to efie yi na bi ho na se adwuma mi kwa na wo ye na sika ba won nsem a dibi fa bi sie na da che no atinya boa na wonya ni nyina wo de wonya ni wadi emra na ye ka se papa ho kra de ye ma me ho de ye ma papa ni ye ho wo fa wo ho na wo ho me bra ho ne de e twam o ji se bra wo ye ji se papa ni ya wo ye ji se na wo ye ana obetumi abo nti o se etimi to efie yie wo ya ba mu a wo ya ga na wo tie mi to ni ma bi ye wa bra bomu school kura na wo ko na ye discount wa managing kama adwuma bia bra bo bia ti ena de ye afutu a me de ma wo bia se mu ye to efie yie ni ntimi save sika unya sika dibi fa betu wo na da chi bia no e baboa enti na no som enti akrisosom enti wo ntimi nye sa no free ase na ye sa or say let nothing be wasted. You say sikaba. Aduane aba. Ti afedi ye waste no. Yesu nyankopon say wade ma ye nyansa. E won na futu am de ma mo nyina ho. Wo de wo ye Kristo ni e ba boa wo. But in some fi Yesu nche ne ba enti uni mi Yesu nso a fa homa Yesu. Me bo mpa ye. Na me de mo asere wade nsa. Asafu Yehuwa ene wasem waba. Enimsa nsem papa na ade ama ye futu sem na ade ama ye. So de ba ya abra boni be koyie. Me de okra bia wote wasem bia hye wo nsa. Wade boy ni ntimi to efie yie na efie nya de na wade abrabo ni ntimi nkoso yeda wase o Yesu din yi mu amen